Opemsuo TV ahwefo mama kwa baba manhia kotokofie baabi a ye ginei eye na Nkwantahemaa himfie animu yewura otumfo krobia asante kotokohene otumfo se de babio ne 25 years mu no enne ye yesi ho se eya ahema ewa asantemamu nyina da enti ahema ebenoa tete nananom asante aduane amomanfo nyina dibi enti asantemamu ahema obia de ne buchia abakotofie ha wo mo ba no anuane no emumyenko ne yenko hese de aduane no ane beko wo mo no aduane ne wie wa ha omu nyina de beko dwabrem na yewura kotokohene de nani abehwe na ya hya ase adibi me ameka se midin e de kwame awu animfo yenko jade ne yenko hwe ahema afo se de omu no omu nuane nana Manso Nkwantahemaa nana Aboraa Sika ni jade ene wo sesi ohema wu jade ha enioma ba na ekoso sesi no hwe ha se a apinti ka se akapinti kono so ha se na hwe ase nso so remunam no nso so ekoso enkwan tilapia nomne yefufu nso so esifo kama ntino enioma dodo bebre enwa wa ha se wo ya de na wu jade ha aduane ba na wo no me yadi o na eburabunu ni fufuo chese otwenkwan ni fufuo akapinti ntise ne kai no etio kakra ogo kakra chese bibia kakra body apese so bekoso ho de ase de bibia wa ohima yedase ujade ha ye ba bedi unsa no aduane ne bi yedase papa ba bia maduri ohima yi hwi abetie pa wo ka abetie gidigidi ohima pacho udi ne sei Femina na boadi wadufi. Suta pempe amagwa se hema. Wow. Abetie na wo kan. Me ka abetie. Konkonte tete wo konkonte. Ene nkatekwan. Enkatekwan no number na wo. Enam no ya na twa ya. Na twena ma ya toto. Tete de. Pedua kakra ya ho. Adwene Simon wotwe ne de kanka ama afra ne de momone tete wo momone opa awo ne kakra se de be yi katekwa ni taste unkwa na hwampa se de etu aben ka wo sa kakra kra ma me taste yansa we dan chan ya mo beba na aben we no dan chan ya de ba bio na mo be ye ya besa be ye nuhu apeprensa ne aye akanchie tete wa akanchie ma me ko na ahema ho ankasa na ye ne no nkasa ohima afefe ma hu se wu bojam wo ankasa wu bojam wo ya de de enti ami bojam me ye wo ba asima oba asima so de ese ohunu aduane ye oba asima na ko mukase so on wo hwe ma me fu egu ha nyina sebe ye yamfa ma obi se wonyama ye bebredi ama se yenyama wo mo ba me de manfa ama yenya ne ye ya de eti Beposo eni nsuta yaka bom ye baako ene ye aduane na hima wudi ne yesen me paacho medin ne ye nana afie sika ye da se wujade hefe akatetua esiwe ene mo de be ye dai ya de nkwan egum ye sa wo ehina ye de nsuo begum ye sa wo ayewa a ye de pewa ne niema ne nyina begum